Amen. Adichewe eso nipa se wa ye de osoma no na adwuma. Na Awurade ya doma no pai o de ache. Mes na desrade ne se ubeti asampai. Na onso anyemu adwen sakra. Amen. Na da Yesu Kristo baba no ankasa mantibi. Ya samia no da ubofo. Yidi Yesu Kristo ahwada nhye. Amen. Sa no kroso wawu. Yesie no wasɔre afɛ wufom. Yes. Ya asɛm ne ye. Wawu wasɔre afɛ wufom. Amen. Enti sese no ade a agyirifoɔ nyinaa ka ne sɛ Kristo Yesu ɛne wiase agye nkwa. Sɛ wogyidi sɛ wonyini. Deɛ nipa nyinaa ka no sɛ Yesu Kristo ɔyɛ wiase agye nkwa. Enti na no pa mesraw fa Bible na yɛni nkɔmmɔ kakra. Menim ne yesa ababoa wo. Amen. Amen. Menim ne yesa ababoa wo. Ɔsoro ne asase so ɛpo ne deɛ twa ho nyinaa ahyia ɛnyɛ di adanse sɛ Yesu ɛyɛ wiase agye nkwa. Na sɛ wonyanya Christ a you're wasting your time. Meka tiefo. Meka tiefo sɛ nyame yɛ adom a crusade no ɛba so. Ɛba so dendenden nyame yɛ adom a ɔkyerɛ ɛba so. Ɛwɔ ɔde sɛ Okese Park. Ɛdwe so. Na masra wo sɛ nsɛmpa yɛ na Awurade Kristo de ma me nnɛ na mede ama wo no ntakini joke. Yɛhia ma yɛ adwensakra. Yɛhia ma sɛ ɔbɛpa ho akyi. Yɛhia ma sɛ ɔbɛdi Yesu Kristo ho adanseɛ. Amen. Nanso ne Christ ananteɛ. Ɛrenkyɛ na Yesu aba. Amen. Nti sɛ Paul sɛ manka sɛmpa no a menue. Na sɛ meka asɛm no a menhwehwɛ katua bi wɔ asɛm no. Sɛ mekasa sɛ nipa bɛtua meka nti na mekasa no. Ɛma meka asɛm no sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kra bɛnya nkwagyeɛ. Amen. Nti mɛsrɛ wo hwehwɛ Yesu akyerɛ kwan. Amen. Ɔmɔden nso abɛyɛ Christ akyerɛ kwan. Na ɛrenkyɛ na waba. Amen. Amen. Jo yɛmfa Bible na yɛni nkɔmmɔ kakra. Last me ma message bi na mepɛ sɛ baabi a wote biara no ɛna nso wotie message no na menem ne yie sɛ bɛboa wo. Amen. Ahopakyire yɛ o. Ahopakyire sɛ wopa ho akyi gyeme so amen. Amen. Wo deny biribi yɛmfa sɛ wotwe ho afiri biribi m anaasɛ wo reject biribi na wani nkɔ ho bio ɛna nkɔmmɔ na mpɛ sɛm na odi. Amen. Amen. Ahopakyire yɛ obi kɔ Yesu nkyɛn ana ɔkɔse ne sɛ owura mepɛ sɛ medi w'akyi nanso gya me kwan na menkɔsie ma me maame menkɔ ka nkyerɛ me maame asɛdeɛn Ɔkɔsrɛ kwa yansa. mekɔsra kwan wate aseɛ Nokwasɛm paa. wɔne Yesu ka kyerɛ ne sɛ deɛ ɔtere ne nsa so funtu dadeɛm na ɔda na ne wɛ n'akyiri no ɔmfata no ahennie. Ɛwɔ na ɔbɛnsu aba sɛ owura mate sɛ me maame awu enti mehyɛ wo ada ma mekwan na menkɔsie wɔn menkɔsie no n'akyire no maba. Yesu hwɛ ne din wɔ sɛ mawufoɔ ɛnsie wɔ awufoɔ na adeɛ ɛkɔ so ka Nyankopɔn asɛm. Amen. Na adeɛ baako wɔ bɛnsu so owura mepɛ sɛ medi w'akyi na manya baabi ada. Yesu sɛ nokora sakrama wabɔn ewiem ne ma wɔ prɛbuo onipa bɛni baabi odi ntiri toɔ. Sɛ wotie contest miɛnsɛn a nsɛm a mu ɔdu paa yie. Amen. Amen. Wɔkɔdi n'akyi no wɔpɛ baabi a ɔda asom bɛdwo no. Nokwasɛm paa. Ɛna Jesus wɔwɔ ɛtɔ biribi awiram na ɔde boa asumiyɛ na ɔda. Sumunyo. Sɛ ɔde aseɛ Yesu se
sa sakraman ɔwabɔn ewiam no ma oprebuo onipa ba ni ba bi odi ntiri to kwasem no kron so olo nnoma ɔma yɛ buo ya ɔmo dam yes ana yɛ nkusi a yɛtu bɔn tu bon ni yedam sakraman wɔtu bɔn no kwasem sɔre aseɛ kwasem pa antwe kuro da du kurom antwe but onipa ba Jesus Christ ni ba bi da na da bi odi ntiri ba tu no oni bi edin oyɛ da yɛwo no a amuadi di dakam anso no ayɛ agyenkwa oh sɔre aseɛ kwasem amuadi di dakam o enyambuom nso no ayɛ agyenkwa nti mepɛ sɛ obi a wotie me no tie ne yie yɛnyɛ adwuma wɔ hyɛ yɛpa ahotɔ pa sɛ meyɛ nyam dwuma apa yɛka ne sɛ wasum ba portable environment na mada na masom adwome adwome ho ɛnte saa ka asɛm no ye ɛyɛ adwuma yɛte sɛ kɔdeɛ tete ne ma wo sɛ kɔdeɛ wo a ohwane ne ma no a ɛnkasɛɛ na wɔde ayɛ buo no that's it nkasɛɛ ɛna wɔde ayɛ buo no ahyɛse no deɛ na ɔde ayi ɛyɛ ka ne sɛ nneɔma bi agugum tofotofo wira na wɔno atutu ne takra nso agum nti ɔwo akwadaa hwane akwadaa no a ɛnwi ne no na ɔdam na ɔmunimuni na ɔbu mfumpaa na ɔyɛ akwadworɔ na ne baba no nso no atwetwe ntakra no na aka wira no na behu so ɔde aseɛ yes na ɔdam ne wo starte sɛ fu a afei da minute ɔhwɛ ne ba no a ɔyɛ akwadworɔ bo nso ɔyi wira na firim na aka nkasɛ no ɔdam a na ɛwɔ no da me yɛ ɛnyɛ ɔno nyɛ obi na bɛka kyɛ nso wɔnsɔre mpie wa na abɛsɔre akɔpɛ bia ɔte aseɛ no kwasem pa enti adeɛ baako no sɛ yɛyɛ adwuma wei purpose for internal life that's it dabi ameka ɛnyɛ ka nti na awurade frɛ me no kwasem the same as you wobɛyɛ kristoni a Jesus wamfrɛ purposely for car wamfrɛ purposely for dan dan wate no aseɛ kwasem wamfrɛ purposely for America so wobɛfiri Ghana akɔ Israel no burchire wamfrɛ purposely for that na wiase ahonya na wiase ahotɔ na wiase sika na wiase agyapadeɛ nti ɛna Jesus frɛ wɔ the actual aim of Christ ɛyɛ dan kwa a wobɛnya amen so wode aseɛ no kwasem pa nti sɛ wodi Yesu akyi na wonya baabi nna a ɔmfa ho wodi Yesu akyi na wonsi dan a ɛno nka deɛ ɔfrɛfrɛ no ho ɔnanyɛ nasɛm wonhyɛ nsɛm no nso amen amen na ne babɛdi Yesu akyi na ma wokyerɛ me yɛ abusa Peter sɛ onya ahotɔ a wogye me so a mepɛ amen amen mepɛ sɛ anɔpa yi ɛnneɛma bi wɔ ɔte aseɛ Yesu ka kyerɛ no point blank wɔsɛ sakrama wabɔn awiam no ma wɔ prɛbuo onipa bɛni baabi ɔdi ntiri to mekɔ sɛ me na mɛka no yɛwɔ sɔfo bi wɔ hɔ a wode ma mene ka mfa wei mmra yɛwɔ sɔfo bi wɔ hɔ a n'accommodation hia no kyɛ asɔre ɛdeɛ pa sɛ nipa bɛnya nkɔdeɛ nkonya aborosan so tena nko awie mungu abɔnten nyɛ nasɛm so ade aseɛ bɛnyɛ saa na na Jesus teɛ amen ɔmyɛ na ɔma kɔtu Solomon osi ne da wie ansa na osi nyame deɛ na Jesus nso ɛ amen amen yɛ kɔtu Solomon David si ne da wie ansa na ɔdwene nyame deɛ ho nkwasi adwene ɛna na pae mehyɛ wo me ne odi nkɔmmɔ apaho akyi yɛka sɛ paho akyi a gya wiase hɔ adeɛ bia a ɛyɛ wiase dea no give it to the world deɛ ɛyɛ wiase dea no give it to the world that's right na deɛ ɛyɛ nyame dea no fama no gyeme sɛ amen amen ma mensa mfa wɔ mmra na menkyerɛm ansa na maba message no so wonim sɛ Farisifoɔ kɔɔ sɛ yɛkɔ akɔsɔ Yesu ahwɛ awɔ kasɛm yes ɔmo kɔɔ mo sɛ owura yɛnim sɛ wo nkyerɛkyerɛ nyina firi Nyankopɔn no kwasem pa na wonhyɛ nipa anim na woka nsɛm nyinaa nso pɛpɛɛpɛ wo nkyerɛkyerɛ nyinaa nso yɛ no korɛ na yɛ asɛm baako pa ne yɛpɛ sɛ yɛbisa wo yɛpɛ sɛ yɛbisa wo sɛ yɛntua toɔma ka asale anaa yɛnya atua ɛno sɛ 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 nsɛm wei adeda ahemfie wode aseɛ mpanimfoɔ ne babire wɔma anyinyini
wonam fam no nyamesoma som no ompa nyamesoma som no o de ayasem wontie ne ye enti Kristo busa se mama mi sika ne bi ene amade sika ne bi bra no that's right no se hwan foni ni sika ni amase cancer gastro no se yes adia bi a wa cancer no mo fa na de ma no adia bi a wa cancer no mo fa na de ma no yes na de wonya nkopon so mo fa na de ma no amen amen so ya Jesus Christ and Joe akoya nsem bi sa nipa ntiase ende ya chinje kase o tono de kasa sai makwa sori aba me de kasa nyame de akoma na kaka sare tiase kora asikyire nie na Jesus peso akire se sika no kasare ne twae wodi ase ne kwasem pa eno mfa nyame ho kasare ne twae amen amen enti sika ni nyina yomfa ma kasare ana ni padua no so nyame na boye media enti yomfa ni padua no okra no enyina amanya nkopon so o mama na tintinti bi kura sorry ase enti do obi aye bia no onfa na ade sorry ase kwasem de nyame boye ni nyame fa na ade ana de you can say the kasare nso yo onfa na ade amen amen asekira no no montiase afa ye hwa de wose de otrene nsa so funtum dadem no da na ni hwa na chi no mfata na hiniem fata yo wabie eh kenkai Luke chapter 9 verse 57 de ba 57 afa na message ne ba wona wo pe biribia ye ansa na wadi Kristo achi muntia hayo wo pe biribia yo ansa na wabedi dia bai Kristo achi ye nipa biribia o yo awasami simi da wie pa jeme so amen amen awasami toka na menya adwuma bi aba support me so on say the city awasa in fact nyam dwuma ne de meye pa adwuma de damani so meye but awasami nya capital bi minya foundation what you say minya foundation bi am wia na fe nyam dwuma no so maye said e be ya me fama ni nkoto obi so ai manya bedu America manya bedu Italy awasami timi nya me dan o Ghana na minya ayi kompa adwuma bi so for ko ye minya adwuma bi ansa na adwuma no metimi aya amaye na me wusa nyame wa fra me fra dia wa fra me pa so for na ko to branch ko ye adwuma no osinda ye wiasa what dia say adwuma no dia me wusa nyame wa fra me so for anya wa mo a yemfa ne sa ye do ma ko to branch o so dia adwuma no ogusu ye owu no sa wrade afra no Paul. Jamaso amen. Amen. But it was said when you capital be Satan so capital no man sanka. And they ask them no. Oh Ben I know what you muko. Sorry I said. Do the tell I was saying you be the tour. And kwala school fees no ba no di adwuma no de hwan kwala no. Afemi wi adwuma no matimi aye. Wo pe bi ansa na obasum nyame. What you say? Anu na Yesu ba ka ho asem. Ne ba se wonam kwamre kro no. Aha. Obi ka chen se awurade. Awurade. Bia la be ko medi wachi. Obi anja ayo. Wo mu se ma wo mu ko no obi won ka hia for wo. Odemiri ka no oba no se awurade. Me am to be ho achi wo. Ba bia la be ko bia no medi wachi. Kwa ya yesem. Na Yesu se ni se sakrama watu. Awana Jesus aka chen sakrache. Sakrama watu. Na wiem no ma wo prebuo. O prebuo. Nipa ba de de oni ba bi odi trito. Na waka kire foforo se dimachi. Dimachi. Na ono de o se ma me kwai na me nkosie ma. Me nkosie maja because me papa wu ye nche. Was a fridge. No se ne se ma ufo se wona wu. Waka se ma ufo nsie na ufo. Na de kore kokka nyankopon ni. Na de ko so papa wu. Jamaso amen. Amen. Wasen ko ho. Wo de akoka sempa. Ko kanya me ahini wan sempa. Wo foro so ka se awurade me di wachi. Ehona ni pa fro so ba no se awurade. Me di wachi. Wo mu de no mo kenkan de wo mu di agro. Me nso me di wachi. Na me kwai na me nkokra wo na wo me fi ansa. Wa wa ni abra be ka se. Jamaso ka se amen. Amen. Na ni abrita obi awo. Wa ba ka sama sombo.
ma me kwan na me nkɔkra me fiefo ansa na yesu ka kyerɛ ne sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ obi a ɔde ne nsa kɔsɔ funtum dadeɛ mu na ɔhwɛ n'akyi ne mfata nyankopɔn anim ɔmfata nyankopɔn ahennie wɔn saa nneɔma no meyɛnsa no gyeme sɛ amen ti asɛm no ye wɔn sɛ ɛwɔ sɛ menya baabi a mede tiri bɛto ansa na masom nyame ɛno yɛ number 1 wɔte aseɛ ti asɛm no ye wɔn sɛ mehwɛ baabi a mede tiri bɛtoɔ ansa na masom nyame number 2 wɔn sɛ mekɔhyia magya ne me na ansa na mabɛyɛ nyame adwuma why what you say number 3 ne yɛ deɛ ɔse ma me kwan na me nkɔ kra me fiefo ansa fine ɔno nyame afrɛ wo ama wo bayɛ adwuma gye sɛ ɔkɔgye permission firi wo maame ne wo papa hɔ wo ne nipa kɔtua gyina kɔkra no ansa why gyeme so amen wɔgye aseɛ enti na mede ka bobɔɔ ne meyɛnsa soɔ no mepɛ sɛ atiefoɔ tie me ma menkɔsia magya ansa yesu sɛ mawufoɔ nsia wɔ nawufoɔ asekyerɛ ni obi a wɔne kristo no ɔyɛ tiaseɛ wuo wɔgye aseɛ ɛna nipa bi atera se nso awu nti afunu na ɛkɔsie funu na wo a wɔbɛwono kristo deɛ woyɛ dan wɔ awufoɔ mu wɔde aseɛ asekyerɛ no wɔma ɛkɔsia wo papa no nyinaa yɛ awufoɔ ɛfiri sɛ kristo hɔhɔm nya deɛ bae enti wɔ mu ana ɛfunu paa nso na da hɔ ti asɛm no ye ɛna sɛ awurade frɛ wo a authority sɛ ɔka sɛ di m'akyi there is no need ɛnyɛ ɔmaame na nwene ho nyɛ ɔpapa na nwene ho wo papa ne wo nkɔ so tumi sɔre aseɛ enti wo maame ne tumi so ɔka sɛ mama akwan kɔyɛ nyam dwuma wode aseɛ because nyame no na de wo ba wɔn nanim deɛ ɔde wo yɛ ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛyie enti yɛnkɔgye permission ɛmfiri yɛwofoɔ ansa na nyam dwuma yɛayɛ amen wode aseɛ ɛna nyame dwuma mu no nso no yɛnhwɛ deɛ yɛbɛnya firi mu anaasɛ baabi a mɛda ansa na dwuma no yɛayɛ ɛyɛ 3 wogyeme so a mepɛ amen na mame start ne sei mede last one ɛhyɛ aseɛ wɔ se deɛ ɔtere ne nsa so funtu dadeɛ m na ɔdane nane hwɛ n'akyi no ɔmfata kristo ahennie amen ma yɛnkɔ ne sɛ obia ntie me mabagye yesu kristo di so ɔde aseɛ but still mebagye yesu di yɛ no ahokyerɛ aba tia nea mekɔ me boyfriend dadaa hɔ na makɔpɛ mo afiri ne hɔ ɔmfata kristo ahennie so ɔde aseɛ number 2 mabagye yesu kristo adi me maame ne me papa som bosom me ho akyere me mekɔ me maame ne me papa hɔ akɔhwehwɛ mmoa afiri wɔne wɔ abosom hɔ amen number 4 3 mepɛ sɛ obi a wɔtie me no ntie ne yie mabagye yesu kristo di ɛnso suban dada no a na mede wɔ wiase no a mebɛgye yesu di a wɔsɛ megya no hɔ no wɔte aseɛ mekɔ saa dɔ saa suban no sɛ mɛsa akɔfa ade abɔbra mfata ahennie wote aseɛ bible sɛ sɛ obi ba kristo mu a ɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ anuama dada no nyinaa yɛ adeɛ bɛtwam anuama dada including your personality wo nipadua no wo nipadua dada no yɛbɔ no asɛnnuam yɛnsa nkonyane ne mma bio ɔde aseɛ enti deɛ na nipadua dada no yɛ no woba yesu kristo mu a ɛnyɛ saa bio amen ɔde aseɛ ebio
there is no need say ase obi a wadane afiri wiase aba Kristo mo dane kraman na figu ho na saya de abai udie there is no need enti yansa nonso sa me ba Kristo mu ho na me ye konkonsani wo wiase na me ba Kristo mu na me ba tron konkonsani so wo Kristo mu a atesade mafia gu ho na me saya de abai bi sadie amen amen mateme nsa so funtu dadiem but me da so hamachi so ya se me da so ya de abai hamachi e ba kansem wo matre mo amen amen ebio me se maji Yesu odi but me kura koma bone olden days not that habit subai na e kura me no anu na Satan di operate me na me kokonye na me subanye what am I say na me subanye na me kokonye amen amen so what am I say fine afai mabaji Yesu adi ada na waseme ye I was say subanye na Satan operate me ye no I was say me jade ban na chi okay so yes here na me focus funtu daddy na amasomunum wow so yes here e December so funtu daddy anum na still akoma boni ani adwumone ni da so kura me a me mfata Kristo ahimie amen amen sansam we na osia setre ne ka ti asem ni ye why some abaji Yesu adi na honam wakono da so timi mu what you say you kwasem pa adwamamo hom da so timi mu me hunu obi yira me kodo no me hunu baba wa so akwa me kodo no kono ma no me hunu obi kura me kodo no ani ananya Yesu Yesu no a what you say I no kura wa tre won sa so mu dia but focus any what they say afurumu no so yes now we focus our wiase amen amen ti asem ni the train and so funtu dadiem no da na ni hwe na chini mfata Kristo Yesu ahenie wow obi anse sansema me bobo so no nso amen amen enti same sakra madwen ana se me ba Yesu mu na still me da so na me boyfriend to wa ama kan tell me say me ka wa ma ko so ahenie mu no ho o so fon kan tell o elder kan tell so dia she kwasem ti asem ni ma ba sore me se me nsa ma tra so funtu dadiem so dia she enfunumu na ofuntum ne dadiem mi kuram bi ana ye funtum ko je me so amen amen asetra ne say ya ba nasi bibi amen fine ana me nso me kuro yai mani sa hye machi me se boy ni majano bara ma tisa boy no ne gabi asi se wona makoboro ga no minyano so ya se kwasem why so ye Kristo ni na da so twaloto what does so come my bet ipa so ye Kristo ni so ya se be person na me bobo so kirew what does so your abortion you are a Christian but I don't think so so funtu dadie no nsa so ba bia wo bi hwe na furumu no kura wo hunu no amen kan kura kire o se de o tene nsa so funtu dadie no dani na ni hwe na chini mfata Yesu Kristo ahenie ti asem ni sister so ba henie no ma wura de a so focus akọ you are the same a furumu no so na wo so funtum dadie no mu yi oh me ba cha wa ase papa ma funtum dadie no ani sa aboa no so mra mfaso maw anche de obi kasa wa kire ho yes ko ana wo so do wani hwe funtum dadie no ne aboa no me pasa na pai
mo tie me no hwade o yanko ya sumu ansa na ya ni hwe wiase mfata be ba chala jase lukwasem teniye Bible say man ya no wiase good ana nioma ya dia bai no wiase na so bi doko jira wiase a agya Nyankopɔn do ni nimu na nioma wo wiase nyina no aya ni wakono wonama kono tena ani asetre mo ho emfira agya Nyankopɔn na firi wiase o wiase hwe wiase ni na kono die nyina ba dia be twam ade o ye agya Nyankopɔn pa no abeta ya on sami ho ana church ya yi afrim ti asemani ye ema wiase nya attractive to you amen so kondo wiase pa definitely oba frim de ntia awurade mpo se oba ba ware ba makura kani kunu ho no de awurade mpo se barama ba ware oba ko aka ne yere ho no awurade mpo se odo a wo ma yere no wo be chem di bia ma obi so wo cha odo no adi bi mu obi pe wo hwehwe so obe so wo yani wo ba han so hwehwe so obe so nani lukwasem so ya sia enti enye pe da ti asemni enti awurade sefo akoma nyina na okra ni wadwe nyina dawurade Nyankopɔn on said was shisha no wakoma nyina na okra ni wadwe nyina etre koma wakoma wadwe na okra jema so amen amen was fani nyina o wanka se fo adwene half ana okra half what you say ana wakoma so half jema so amen amen owi a was don yonko said yan ano ya nipadua we yes the body for body we ma nipadua no but wa chama yi di ope ambo do no wadwen wakoma okra do no pe no yo pe no so funtunda diem what you say wadwen so wadwen nyina wo no nyame so a you don't think about this body so wakoma wa nyame so a you don't think this body so okra wa nyame so a you don't think this body funny pe jema so amen amen it was so very careful. That is the team. Se you wo ampampanso ya du no. Ya du ampampanso bi a wa beka no kro no you be in trouble. Wa so what ya safum anso do mu acheche. Jena so amen. amen What do we asini mo nioma? We are so for they are attractive to you. As a young man who knew Christ, as a young lady who knew Christ, why someone to Yeshua did and so still when it does the reaction? Amen. amen When it does the reaction, a mass someone is so. Also, about sorry, I went to no die. A test own factor. Now, no, because I'm a man, saw them. So the banu jaya na nkwa no wompe na mpa nkwaje na so you be aware aggressive for eternal life wa Moses na ti aso dem ho ani abro because I assure you be Bible no bibia your bobo ne achi ya kire nkwaje kwan lukwasem pa twaja se enti ukoto boni no ma na sore ne ba ya odin yam show there was a time share certain guy bi I'm saying say about sorry I was so for ampa ma hwiase I'm saying what hwiase a untifio you say nyam betimi akum ayeso beba be wi ato so dem so be wi ato fie ko ja na bra sorry na ka bone nkom bio na yira wa gense bone na wa ye no nyam ba twa so eno so gitum sa wo ba wa ma wa so twi no be nyante ne bra sorry asia me pese obi a wotie me na no pai ansa asem no nso ayam asem hia amen amen ti asem ni se me busa question ahena focus awo onye so obi ti aso dem
na ne boyfriend a won ko sori afre no no apie no ko gina bonten ni di o mi se me waso dem ayampone na me ya adoma e pon wo de meba min ko ba bi o mi se me waso dem untie so mo bonyom Jimmy so amen. Na boy ne shadama o mi kasai o shebia ba. Wa friend so on sorry fresh so dem o mra. Hata se what one se boy ne frefe na o timi krasa mage me pache obi hwehwe me ho me sra wa o sorry afri dam ho. What I say? Some broche for it. Oh yes. Owura saw them at 10 minutes, 15 minutes. I was so okosiesie nanim. Osiesie who to attract man. 15 minutes, 30 minutes. Oh, I was so pure saw them. I could washroom. So yes, yeah. No, or the hanky for nanim. No sabo powder for frog to tunani. Kekana no. Yemi tri huye. No fe wasade achia to form no abetrasi. Why are you lying yourself? And then you're quite sorry for marriage. You're quite sorry for control. You're quite sorry for internal life. Because say, obi a wutie me tie ni. When you say boy bi ho men kan say bi a wa sige bi person be wan. Oba sorry guy na ma sorry. And it otimi ya confused. Mo ya sorry akra nka no. Otimi ya confused. People di asapa say, mo bonyum no tewo. What I say? Otimi ya confused. Otimi ko jina kwa no so. No frɛ phone no. No frɛ boma no fa. I free pa. I don't notice wa ma sorry. Look at this. No bisa wa hyesi. Into obaba. Mama so obaba. Just why yam obi a usakwa no I confused. For the bobos room fi. What I say? Ya yam po. What treasure ko ga ni fie akobusa ni ntia wa ma sorry. For akoma nyina do everybody. What I say? Bible say for akoma nyina. No kra. No wa gi nyina fa do wrado nyankopon. Timi so ye ne sanka wow kwaje ne simple. So I say but masa ya de ya no fafa na do wrado din but ya akoma nya wrado dia. Ya giri nya wrado dia. Ya ni adi adan say evil spirit akata your soul. You need to change. Amen. You need to repent. Amen. So open kwaje pa dia. Ena me ka kire ono. Ti asem ni e me wiase ena edel. That's it. Jeme so amen. Amen. Na nya wadwen se wiase pamua bia boa. Akwante so obi pet akokwa achi na kunu. Na otutu aburo. Odi gua na odi agu bathroom. Akokwa ni nim se ni wura mana aduane adi mi wura we di oye good oni mi sa adwemone abantirim. Open achi na miya no. Ensuo bi sisu ehuro. Akokwa ni nya huru se ya ni hu nsuo na sisu no. Odi agoro wa buru. What you say? Ti asem ni. Ya kan say amponsa sese kan. Wonim se ni trinti na wo sese kan. Na ponti gina wo hwihwiri. Agoro sem. Kudima kwati ahomadwane. What you say? Me person bi a wo tie me no. Ti asem ni. Ama sem hia pa o. No kwasem pa. Amen. Amen. Me person ba dwema wo tie me no. Satan you can say. Men can say Satan. Ya what da wono. One power samo. Ani ni pa yenimu ni sa. The actual aim of Satan is to bring you down. So obesel kura. But what you say? I'm a pie. Ahina ujira. Amen. Amen. Fine. Mamen tosu. Okay. On say abuano. Mamen tell me say na ntia mienu anasa furumu mienu. Na de dia at one momentum. Olden days no. Okay. Amen. Amen. So kofa na ntwikase. Na kofa aponche. So do omu mienu wo de da dia to momentum. Na wodi afuntuma ba ko bekumuko. Asetrani say afurumu no ho odene anase na ntua no ho odene asra aboa no enti mirika obetuo no ebewewe mana bubu afaso awu enti ye fa amoa wa mo ye pe
ɔma hoɔden yɛ pɛ That's right. wɔde ase na yɛde kɔtɔkorɛ no ato wɔn ntam wogye me so a mepɛ amen Amen. nti saa mmoa no mmienu no nyame ni yesu ni wɔn kronkron na sɛ ntam no wogye me so a mepɛ amen Amen. ɛna wo nipa no wokuram wo nipa no o woyɛ deɛ bɛ wokuram Kurem. wogye me so a mepɛ amen Amen. ɛna wiase atwa ho ahyia ɛna ɔmo ka wɔntumi mfuntum ɔboa Ontimi. agorɔ na odie no Ontimi. ɔnuru baabi a bɔnso bɛtwɛrɛ ni ɔnuru baabi a moyɛ ɔbɛwa so ɔbɛba monya no Sada mo keka ho. amen Amen. nti sɛ aboa no kɔ a wɔn focus ɛyɛ aboa no wosɔ dua no na ɔde amia fam amen Amen. nti mmoa no kɔ nyinaa no ɔmo yɛ mmoa o ɔmo ntew kasa Ndo mo kwa no so. ɔmo kɔ nyinaa no na wo mia so na efuntum fam na nso di akyire ayɛ te sɛ kɔtɔkorɛ no ti asɛm no ye enti sɛ wodaa wɔ ne so ɔbɛfrɛ wo na wodaa wɔ ne hwe akyi a wobɛwo sɛ wo nsa kɔhyɛm na yiw ɛbɛbubu nsa ɛna adeɛ baako a masade a mahunu sɛ obi a wodi dam ɔne hene Mfata. amen Amen. ɔnan kuru twa a womadi asante hene akɔnwa waso baako te yera wone hene Yes. yɛtwa wo nsa a wone hene wɔne kuro bɔ a wone hene Odije. sɔre aseɛ wadi dam amen Amen. after ohene baako koraa no yɛte daaka ko wone hene wogyeme so a mepɛ amen Amen. wɔte deɛ wɔkyerɛ no ase Yes. enti obi a wɔdi dam yɛmfa ne ne hene enti bible nso se deɛ ɔtene ne nsa so funtu dadeɛm na wɔda n'ani hwɛ n'akyi ne mfata kristo yesu ahennie Ni fata. ɔmfata ɔda moment a wɔbɛda w'ani no ɛmoa no deɛ ɔmokɔ sɛ ɔyɛ aseɛ aboa no bɛtwew wo focus ɛnkɔ aboa no so bio ɛbɛkɔ deɛ ɔfra wo no so Yes. anaasɛ deɛ ɔhunu yɛ no so sɛ ɔde aseɛ ama atwew ama wakɔ pira ada sɛ wo nsa nyinaa bɛtete aboa no deɛ ɔnyina o Nyina. aboa deɛ ɔnyina nti wɔne bɛteɛ na ansa mmienu nyina wotira nyɛ yɛkura no a ɛbɛtumi abubu agu hɔ amen Amen. ɛna saa dam deɛ no womfata w'ahenniam wogyeme so a mepɛ amen Amen. enti atwa sɛ pentecostfoɔ assemblies of god deeper life tianeye wɔde sɛ continuous mfoɔ modeɛ medeɛ mu a atwa sɛ mo focus ɛkɔ yesu kristo so only Christ alone don't turn to this world ɛnhwɛ wiase sɛdeɛ asi kɔ Christ akɛseɛ aba nyina yɛ attractive Etwem. wote aseɛ ɛnneɔma a ɛkɔ ba nyina yɛ attractive Be a betwem. wobɛdu a ne yɛsi dan bi mo sɛ obi aka kyerɛ sɛ saa guy kwako baabi a ɛne no wie skul ɔna asie o Ona sisi ada. mo nso ɔyɛma hyew Kai. Odi ka jame. wote aseɛ wɔwo maame kura bɛka kyerɛ sɛ mabrɛgu ɔbrɛgu wode kwako badu hɔ na anyini Ebi jabi nom. wote aseɛ nti asɛm no ye wobɛwu ɔno ɔde ka bi vom vh no yɛbɛsua no ma ɔkenkan Satan. nti asɛm no ye Ya ma ko ado. na ɔba bi di n'akyi ne ho fɛ Hey. wɔhyɛ ne tiri yim na nwi gu ne nankɔkɔ hips a hips animu animu wode aseɛ opia yɛ na ne nsa deda wadamfo yi kɔm me wura wo sɛ wadamfo no ni mesrɛ deɛ ɔbɛyɛ yɛ ne yɛnkɔ yɛma ne sika ne yɛnkɔ wadamfo yi deɛ wɔbrɛ o me wura mpakyɛ wommoa ne kakra gyeme so amen Amen. bɛnso ɔto ne bɔtɔma 20 million kɔko gye to na yɛwɔ appointment bi bo sɛ wɔkɔ nyina wɔ sɛ yamsi yɛabrɛ office yɛabrɛ office amen Amen. wɔnhwɛ yi a wobɛka sɛ nyame ammɔ yie Oh. wode aseɛ Olukwase mo. but deɛ wowɔ no is more precious than ɔno Ena nipa nhunu no. kaa na wɔde bɛsi hɔ na ɛtrɛtee no obɛtumi atuma kaa no akɔku no Ade a wo se wo hye ne nso no. ɛbɛtumi afiri ne nsa mp a wɔnyɛ accident yi kaa no nyinaa yɛ condemn nyɛ de aka no wobɛtumi ayɛ bio ɛm sɛ ɔde kɔwura ntakurata ase kaa no nyinaa yɛ condemn o wontumi nyɛ kaa no bio enti ɛma kaa anya ne daa soadeɛ ma wo
ɛnyɛ deɛ sombo ma no gye wiase wei hɔ gyeme so ame na focus ɛnkɔ ɔsoro ahennie so daa nkwa ɛna ma wo focus ɛnkɔ so wogyeme so amepɛ ame asɛmpa na meka no daa nkwa hwɛ sɛ mehwɛ m'anim wodaa wɔ nipa wonhu deɛ bɛtwam bio wodaa wɔ nipa wonhu deɛ bɛtwam bio wogyeme so amepɛ ame wonim sɛ satan ɔba wura sɔ dɛ ma menka sɛm nkyerɛ fo nsuyɛ kurakura ni obi tumi tena sɔ dɛ message bɛba nyina si asɛm nam anisoɔ ɛna kɔ asomu sɛ woka no obi aggressive no ɔhwɛ wa ɔti asɛm no yie wate aseɛ nso fo no ne kura no ɛne ɔmiamiafo nti deɛ yɛyɛ no asɔ dɛ ma ɔgyinaa no fo no abreki no ne tansi nyinaa ayɛ fo wate aseɛ sisa hɔ hwɛ wodi adanseɛ sɛ ɛmerɛ konkom baagye amaeɛ no na woredi bible now time for prayer wọ́n sẹ́ sẹ́ wọ́n lusu sẹ́ wọ́n lusu wọ́n ní time for study mẹjọnjọri kwaya na first one heaven mẹkọ bi you don't think about that tí a sẹ́mi ni be very extra careful ṣẹ́ni o sọ wọ́n yà set 300 o bẹ sẹ́ one. wosi aburusi otoa so 20 wobɛda one mu wane nso koraa no yɛbɛkyɛm bɛ 10 na wada baabi fia de aka gu hɔ wate aseɛ ɛna wonto kɔɔ mobɔ wo danse wobotom wogyeme soɔ mepɛ ame kɔmpani no a wabie no ada bɛka nsa gu bu na abɛwo sɛ sɛ ɛnyɛ wo dea na ɔno namte si ase nantanantawu ada meteyɛ no VIP ni wọ́n ní kura ọbẹ̀ 130 mako 130 emu ni ahi ẹni yẹ yi ẹdi n'atum ẹdi ahyẹ fam. ọdẹ ne ho tọ no so a. jọ ọdẹ tọ no so ẹnyẹ sọ ọdẹ ne tọ no so a ọdẹ tọ so. lẹsẹ kìsọsọm kura yìí ni. wọn fa ho masa wọn ho sọ na ọka. dùn wọn kọ́ ọ́ na ọdẹ ne wa to so. wọ́n ti àṣẹ o deliver the cash. Now you come and say sikafo. Only time. Share. Only to clubs. There's no time for God. Come and say sikafo. 5 for cultural club. What do you say? And you don't join secret societies. Only time for God. Because only sika a man or pa and no better than your 40. What do you say? Adeɛ bi otimi yi sika bɛ sɛ 10 billion na ɔde atɔ one car na ɔtim ɛnam bi ɔpɛ bi otimi tɔre nti ɔnim sɛ it is enough ɔwura fo sɛ nyame na kura wɔn nkwa abusuafo you need to change all the kings in Ashanti you need to change ɛno na ɔka bɔ sɛ ahemfo no bi bu afu ti asɛm ne ye meka kyerɛ wo na meka sɛ mesi ahemfo bi di ka bɛdi akonnwa asantema mu ha ɛwɔ sɛ atena se ne abusa sɛ wɔmo wei mama tokura mbɛto nana pokuare ɔde aseɛ ɛnɛ wɔwai nyɛ na nana hema akoi nana hema nyɛ ne wɔkoi wode aseɛ enti sɛ ɔte hɔ na yɛ ɔgye nsɛ meyɛ hema na woyɛ firi nyame ɔbɔɔ wo a wo nsɛ woagye me I'm not against you, but sit down and think. That's how many. Yes, I said, gun of what thing, and you know, you're brutal. That's it. America. Italy. Now, the customer say, some corporate chance, so you're a millionaire. Obit what you're declaring. Obit your brutal, you'll be declaring. What you say? There was a time I call my people. Now, I was something to say. The one and about ringing free Britain. Ada dada musika me didi asa. Britain ni ringing. What Britain? Oh ringing Ghana ni. Sada musika me didi asa. Ma ya me nya adwuma nye. Te me soje so mo pesika bi ma ne me. Na me se hwa no no. O so Britain no se ya ne yete Ghana ya ma no na me se bo ma no.
what in Crankaba mano. What I say, Obi Franny or Sofo. Sanka bompa mo be a plane take it amam yak maybe fiabedo. Obi nyanko na so de nko. What Italy? But I what I say, and you brocho and then you na me do obi kwabrocho purpose sako suade. That's all. What I say? Obi do brocho and was sakra. Obi so do brocho and wo Jimmy. No what say? What I say? Abrantia wo tie me. Tie me ye. The person there obi a wo tie me bi entie nyansasam awurade na me muka. Amen. Why you say focus adane? Yeah. Amen. What am I say? Hey, any part adane. So for obi oba sorry na say oyo oba yense ne pe. O so ko wiase kwanyem. Sa no hu no. Je me so amen. Ye benya nkwasiafo betulufo. So de disofo wi achi. Hey, mama no nya binane ne tra. Kakra bon wan oyo ho ade. Na nya sa pa dia. So tna wa no onu disofo wi o ma wa wo. Anka na yere ho. So what dey make catch no. Da suma bi so wo mo a o me ya sutufo. Wow. Ya o mo to ni pa so. Mo be catch no. What ya say? Sister, say your focus on your heaven there. Hey. Now me cause me see. Some baba tell so them. Now what preaching nan come bonne. As one me mabiu. Defend What preaching? What kind of me asem we teachings? O preaching ni me no nyina am family. Bia touch me. Ni me no nyina am family. What did you make us nasi? Oba do na wutie me sraw. You need Christ. Amen. You need Jesus Christ. Amen. Hey, and I pray I am asem here. Number 2. She saw rade asuma nipa eko Sodom and Gomorrah. Asuma bofo eko Sodom and Gomorrah. Say onko say kuro no. Fine. Wa mo kono Lord to share mo epona no. Yes. Lord to ma onso ohoro na ho. Lord to lead you on do mo kofie. And a chromo for person be ya bone ti abofo. And abofo na bo mani fra. O ma ka kire Lord to say fa wo bia person yi ni free chromo no. Ni free ha. Amen. La Lord to wo. No say owura. Ye ni time saw. Pass one dion. Sorry na free ha na ko. We are seeing the church wo gya ho awurate. Lord to say. Ohwe. Aduma wo ye wo Sodom. Investments. Wow. Wo free ni wo fa Abraham nchen no. No onya ba 300. And then twe ba 400. Ne nko abro ba ni ho ho. Ano mo koduru ho no enko ani nyina ni Sodom fo na kofutu. O manya di 4 day. What you say? Nti Lot nso koduru ho no so ware Sodom ni ba. So what you say? No na wo ma mienu. Ana Lot identity ya wo nya free ni wo fa ho. Etete nkwada no. Adi bi tete na yire. Sa na yire dia na camouflage. Antiti awie. Fine. Bofo ni so amunko na Lot gina won say o so won kwati no wo no. No se kwana amoko mo bia ntwada ni. No, twawani. Obia ntwana ni. Da bit. What you say? Ampanso omoko. Yen hwade o. Why say bofo no ekati on se mamu ntwamani. Anyi ntirisie ni impese. Namum ohunu dia wo Lotum. Ohunu dia wo ne yirenum. Ohunu say Lot oni begina ne nsa no adwuma. That's right. So ya say na yire so oni begina ne mat ni ya kan say ne nuoma egu ho. Exactly. There was a time Gama bi oyoba bema adum ne store she e jadem no say ogigi skabi bet 1 billion se say afena ko be fa ko bank ne jatom nti omunya no nwure janum koyi na man fo ayira no Opesu wure janum.
because of money. What you say? Joe, nanya sa na tie na. No kwasem, sa na tie na. Ko jisika duro. Ni amane na watwe me nsa wo bewu aseme pe. Onim si obewu, eso aseme pe. De sa na tie. Sa na tie. Me ma me hia no dodo. Me papa hia no dodo. Ena sika duro no so a wakwaje no. Onim se wo sika duro na sisi. Anya dwuma bio. Ade a tayo kra no no. So that say, when you wear sika duro ni nya dwuma bio. Onya ye bia be basa na ahye. Basa sa na ahye. What I say? Okay. It's more people so me answer. Obi afa ba akọ na bosu mi o. Osemaje. They tell you no. And now any wo basa. Bebre wo. Eh, me nim dia e wo wi asimu. Ani pani je ho asiri nyame. Asempa. What I say? Enti Paul say, e no wi ase. Paul ba kan sem bi. Ma ya read Thessalonica, se Timothy. E mo ba ko. When say we are sad and for John. John. First John 2:15. O say Mono we ase na na me we ase. E no dia makan. Ti asemni. Me pesa obi a wotie me na. Enya daji pa na sema me kan on taking it serious. Our safe. Yes. James 4:4. James 4:4. What's our safe for? Munim se we ase dan for. We ase dan for fa. Ene watana atani nyame. To be the person where we ase dan for ni gina we se Nyankopon tan for. O se dey sit here. Obiara person we we ase dan for fani no. O gina se Nyankopon dey tan for to so kakra. O se anase musu se atwe ne kasakwa. Akasakwa. Se otwe ne honhoma otie mu nu nkunu. Na so manadom bebre mum. Enti na atwe ne se Onyankopon si antan for kwa na odom ahobrasefo. Intimo famo nse Nyankopon ase na mu so obonsam kwa na obedwane afre mo nchen. Amen. Ti asem ni yo. Awari selfo. Monim se wi ase adam fofo hoi. Tan. Ayo tani nyame. Yeah, me catch match le Ghana fo wi ase nyina. Yen se sade no nso. Emfa nya atwom fra odom. Jeme so amen. Na nya wadwen se wo adwene mu do e cha awurade. Okay. Woni mu adwene. Good. Woni mu akoma including Satan. Perfect. Qur'an nyame nim na adwene. What you say? Good. Enti anyawo ama be grade hu akere ne se wo som no. Wo jeme so amen. Na mo no na be we hu se wonya ne dia. Enti na Jesus ba no kan jam o se minimi nwan. Yes. Na minwan nso nimme. Se no nso. Anko asore. Sadia baya o be so ni pani. Na mom ko asore sadia baya be so Awurade Nyankopon ni. Amen. Masem hia pa. O jeme so amen. Lord to yere no camouflage. Yasi mun free kurom ho. Sotie ye. Wasi kwa so. There is no need say. Wasi ntwawani. Adina to mama. Bofo ne mfa so be wura dem ayi onioma nyina be gu abonten. Yes. No kwasem. Odiase. Eja na adare no bofo ne betimi awuram. Ayi onioma nyina janhye no. Ode wade abegu ho. Just obey simple instructions. Amen. But aswodene. Aswodene. Kutwa nani. Timinya ho. Obi anti asem oyo. Aswodene. Hwese Lord. Akana mano na yiri na dikan. Ana na matoso. Na Lord to di akire. Amen. Ana Lord to tiemu. Wase mo obi antwerani o. Obi antwerani o so still. At Sunday, a soft wood puppet to so country sacra sem. Oh, yeah, bad, yeah. Yeah, a toby be a home. Mary Anna Mirahum. Anna Mirahu. Amen. We read to me. With me, Shenny Passa Adam was and that's a woman you said, or so he knew. Amen. And the Lord. Aki come na no ba no so kla ka na adwene. Yes. Ben ketachie otra ma nyonko ma mienu
aba dada apam ya firi kurom ha se ya nkomi antwia ni nkonko be se ya pade no o mo ya mama ba ya enu nti omo dada wo banketachie de wo kire bi a wotete mi antwia me de metwama ni twa we de ekoso akware sese wo sese ni ma guka o de gunu ayimu akọ me de metwama ni o twa ni anu ada ni ntresie yes that's what then leads to this. What I say? That is the voice of Satan. Satan kasa yim. Yeah. Satan kasa kyerɛ. Te asɛmni. What do you say? Obetimi jai mpratwe. Obetimi jai sa nneɔma no gay ne lesbian. Otimi jai. Oh ha! Na ne ho kyerɛ no a. Sa akɔna brabo dada edim. Ɔdane preko. Ya jara no ne ho afio obi aka mfo sa preko e ho ayefe wo de mpa munya no wase meme ho ayefe mo pa munya no ifinja me feche de maye no woti ase no madama kura techenum wona aba unse se onye obi a ye dwa no de ba mo ha mo woti ase mo pa munya no ade a me pese obi a wotie me ntie ne yie ni ana no pa me sramo obadwema nyame ma mu tie me grana ha mo mu tie ma monone mo ni anse Yesu Kristo so amen enteri ase o de ka ba ka se ne nam Ghana nyina mu di fra burochire na ba that's right mu pese mu hunu bia wie ya mo ba ya mu ngura magazine amen mo America mo de Ford ba mo pese mu hunu bia wie ya mu nkokote no ma ya no resisi wolo Ford na wo de ba ya no ana mu kama na mu afu wira ebia pratet basa ama woni nyi ade a wo ho ne na kyera amfaso ni so enchen de wo ho da so bia ni so what I say when tina so your prostitute our friends all your prostitute work our Holland when ti said the ba ya wo be fia obi aba wo se wo de ka ba according to 78 77 wọ́n akọ abijai first no wọ́n kọ bọ́ tutu saa de nneọma wọ́n ba ẹni nneọma yẹ sisẹ́ ni ká ma yanni náà yẹ bẹ ṣia wọn deɛ that's why kasa nneọma ọdi aba nneọma bẹ ti yẹ ehuru deɛ ọkọ yẹ no hɔ. ẹsẹ mo ní agye aba nsọ ọdi nneɛma aba. o di ase náà obi firi Côte d'Ivoire ba yẹ sọ̀rọ̀ sọ̀rọ̀ obi ofiri America aba. saa oyi na ọmọ agye ọmọ nipa yi. ẹmu anwa beef nam na nhwie tiri ho rọba hodoɔ yɛsesɛ bɛnsa yɛnyɛ yiyi si wa noa no yee ne maame no wɔ France na waba ɛnyɛ de ketewa wokura wosua no ɛmanfoɔ yɛhase agyegye wo so kɔsɛ wokyerɛ obi a ofiri Italy ana America aba maame aba ɛta biɛsɛ no aburokyerɛ ne di sɛ French maa mu sɛ wode aseɛ akɔte sɛ alatafoɔ ne baayɛ no awurade onye sɛ ne nika na ne sɔksi da ne kotodwe na wɔde tape bi si ne kɔn na ɔsɛ ne kume mpaboa no guarantee no na ɔsɛ ne sengere kyɛ ntokuro dida mu na ne kyɛ wogu no kɔn me describe akyerɛ wo na ne tape wow esi na bati na batere no nso so akwada akɔwa ɛnyɛ ne kitwa o ɛyɛ ɔfɛsɛ the whole day wọ́n á sún wọ́n fa bátìrì. ọba àjọ ẹnkì ẹdìyọ. wọ́n sẹ̀sẹ̀ kurom hɔ ọ̀dì sẹ́ ọmú bá mìẹ̀nsá bẹ̀ ṣe ọ̀họ́ ẹ̀yẹ́ àdìgẹ́tù o kurom ọmọ bá wọn nyina ọmọ ní wọn bẹ da sọ ọ̀yàrá sọ ọ̀bọ̀ dam titiri ní tẹ́pù náà náà láìtì wọ́n ẹni mu ẹ̀sọ́ àná ẹ̀dùn yẹn ní náà yẹ ẹ̀sọ́ àná yẹ ti mi kọ̀ọ̀kọ̀ ho. Asia wo fa de ne light wom ne o fa se fo mi de na me na me so be se na me so ba enya de ketwa o na de ketwa e bia be di mi no me kan wo be sire o enya de ketwa o what asia enya de ketwa hwede mpaboa to ase mu ku ma o enya de ketwa esamsa akwati sɛ wɔn a ate film deɛ ni bi.
na nya si wa beti awiam na chiram no do koba bibia wa wie yo ha ayo fa sana yensem huru ode tutu na atimi se bibia tim se yensem bibia betwam what I say and now call mechanics for no say tape no kura na emu abo say tape no dia cassette wo ma umi na pampam obi de yade eno no woni say obekọ Nigeria no a asampa na meka yo area hofo no obi abepa ne champacha from bay economy edu oji discount shedia obi odo ko Italy o sa agent no agent odo go alata na so be ya gege boy nya de kitwa enti ade ba ko ameni mi se bia betwam bibia betwam jo bibia ni ho se sa o me wa blochire nei abaka no kora o me de toto o me ko fashion na no difference na wa ai first for no mo de no emu ya iche we mu what I say kan na broni no me fan se wa traka ma no bra na kan no spire no de kwachi kwan no ko utime de chawo and then you be garage I de car na nyira kugu ya se beto yesi mo funu nyina de nyina mo sa bobo ano o to two car spare parts nyina ton hwe bia anyowe what I say nti ayam nwanwa se enipa kuma nyina ho na akodi nwanwa wo ade wo ho ne o chire ni ho na ya dwe free nyame so amen amen nti mpa boy ya bie ya manfo di mirika koi ni nyina ye no yes but I ni nyina ya ni nyina ye no it must succeed in life what I say nti me bu shaw se si a wuti hoi woni Yesu Kristo ntamte sai amen amen tieni ye o se me bonu ma me ansa so akoma nyina wa adwene nyina na okra amen amen ana me sa boss se do so funtu dadiem no da na ne hwe na chimfata Kristo hini that's right Yesu nso se obi nso se owura me papa wu jame kwan na me nkosie no o se mawufuo ensi wo na wufuo ti asem ni ase kire ni so nya baje Yesu Kristo dia wo yi ho firi biratuom ayoko asona aduana ne wa baje Kristo busia amen what you say yam prade dia ho you have no portion you need bibia bio entwa ne nkobusia no te say anu na ye papa maw amen amen enye say obi wo mu amoa no enkyira saa okay unua da so ye unua but em fa focus nko ho amen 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 what I say always thinking about God amen the family of you is the church that's it onse Yesu mame ni nuanom aba Yesu nchansi aba hwa no ana ombesi asuafo no ba koso to amko na o se wo kwa na Yesu kirekire wo to kwa na o se owura o mame no nuanom gire mfikire ho ye hwehwe wo chese odro Yesu attention amana busia o twena dwa kwa busia so o ti ase enti se me kam wate so wo nya busia ne ho you can worship God to me just so declare ho that's it what you say just so declare what to fra busia no that's right enti Yesu hwe ne din no say me na ne me nuanom ne wo ma wote onyankopon asem ne odi so that is the main family of Christ Christianity Christians the ama asofo bebre ye mistake no oti asore na ura fa no so bia asore no no the asore na ya busu eja pade family chapel so yes me wi am ba we na be di ade amen amen asore no me ba ne dia o hwe honhom asem so me wi a me ba we na be hwa asafo no the person oti nyoma bi ase church was the odo yere ema yes abusia what you say asi wo no Kristo no on fatana hini
sana okayo na dia one time kra do do de kra no e be free ne nsa na dia oni na 70 ne kra be free ne nsa beka aya sama Jesus yaka enti so be de Yesu Kristo tia wa woni padua no kra wa so tan no eni kwa se wi wo do de mani padua no one time na untumi o jebe so amen ni kwa se wi wo do de amani padua no no ojebe so amepa amen awa se wa oni padua no tan no emfa de ope ema no yes come no what I say yes ebio eni kwa se o ma wo yere atan no wadwene wose de odo yere ema abusia asiri mi Kristo no omfatama hini owie wose de odo ne kra no e be firi ne nsa na de amenima semte ne kra be firi ne nsa no ne nsa basa kan bio that is the word na bada na me no me kra so ya se ono nso se de odo ne kra no ne kra be firi ne nsa obekọ hell jemeso amen na de ono na semte ne kra firi ne nsa no ne nsa basa kan asetra ne say because of the word yekuwa o kra ko paradise amen o di ase wo dan kwa na wo do o kra ne de e ko hell we hu ya de adwuma no de odo manu ana urade ye yes de odo yere no ana urade ye o se fo akoma nyina ne o kra ne wadwe nyina do urade nyankopon asemo kan wan ka se fa do ma what I say enti no na me kasa mi say me gina hoyi yemfa ne say me mic me kasa mo asay ano na me de kanyam sam asay so de asay kwasam ana me kotobi me koye crusade ana me ban so apam ne school fees ni me enu de na wasam ye yes o drivade o pa basam ni me enu de na wasam ye standing between the two choose one so de asay yes fine number 2 ye to me free down me dem me yere ne me mother bonten yes what you say no kwasam ana obi abra me sika ana urade nso se koye crusade wa sika no susu crusade no sika no so dai han asatimi so sa sika kora na nso timi ye crusade no which is which the choice is yours amen me kasade abache no nsu ahwemo wa bonten ho oba ne besu ogunsu o obesu ada na wasa oye bi urantie se da bonten nenso obeda yes obeda what you say the sake of the gospel obeda yan shano nso amen onse adene ma asemo but the emra ma de obetimi aye that's right Christ prefer chere the other announcement ne ba ne se mabusuafo ni o ma tie nyankopon asem no odi so enti wo hwe bu pa kristofo ya busua kan ya Christianity ampa ojine so amepa amen omo na babo ma focus akọ Yesu so na wabusua na wo enuro ba himi dia why yankotwe man so ne yankopensase ho na mo ne man ko a what I say kakubadu hey den tun sidai ho no ma dwere afo fie mesi na to bo yemele unsidai wunyino sanko a o what I say onware sanko a nkofo bretre de odi ompa bi nko ba ko fa Libya kodu na to ye dey o say this dia abusua me kaba ho nyina no aye hunamu nioma nko a yes mo de but Christianity you abusua always your focus in heaven Christ alone and to me so for preaching prosperity me panasem sometimes I don't like that pastors so for the whole year you preach you teach prosperity obetime mani badi da bia me ka we see ni pa nyina ntimi ni yeda aso for ye waso dem onye nyina na ya defo ntimi sisa ko heaven kura na abofo no obi a won standard omo nyepe he call them angels but who drew ha emo nyepe omo ranke ba bi obi gina ho so what I say yes sana ahunama se transote ntimi nyepe enya nyina na ye be millionaires
yɛntimi nyɛ pɛ da To me, doesn't work like that. And it did. wate aseɛ nti sɛ sɔfo preach prosperity 365 days asɔfo no wabɔ dam Oh, time wasting. ɔyare wamoa wo kra wakyerɛ baabi pa a wɔsɔ kra korɔ nti asɛm no yi na ɔwasi time And one cry, and almost motel. the whole month ɛyɛ nkɔmhyɛ month sɔfo no prophesise ɛna prophesise no nso wɔbɛka no have nka ho nkɔmhyɛ amasa bɔne a wodie no gyae ne nyina so ɔbɔ ne nyina awurade sɛ ɔmfa bɔne ho Buna near Guzo. oyie yɔ No, Jenna Hall. wate aseɛ adeɛ baako a mesrɛ wɔ ɛne da na obi pirikyi afam wia so anadwono midnight na opirikyi so na na ɔhyehyɛ sɛ nkɔm obi frɛ kantaa Wow. amanfo afrɛ no ai ɛna gyae ɔhaw adwene kwa masahwɛ you need to preach the word The kind of crime. So, ɔde asɛ nyame asɛm wo hia o ɛnti mewia yɛ no anam dum radio nam sɛ kyerɛ wei nkwasi asɛm wate aseɛ Mabufu. asɛm no a nipa ne kaa ne timi wo sɛ yɛahyehyɛ ho na obia masa ɔka no wɔyɛ bɛka sɛ bia against you So, ɛnsi so ɛmfa ye sɔfo no kaeɛ no sɔfo no firafira bua kwa wode aseɛ ɔkaeɛ no o wɔne no yi saa fa yi ɔse de yine firim no wɔsɛe dwumadie no ɔnsaa no the pump and crow. Oh, one didn't see you, or say you made it. I'll support. obi a ɔbɛfra biaa no ɔfra wie a ma menka sɛm nkyerɛ wo kyɛ sɛ obi frɛ wɔ ne nyame aka ho asɛm akyerɛ no kontompo kwa The Mopenia de Yamono. kyɛ sɛ obi a ɔbɛfra bi a ma menka sɛm kyerɛ wo nyame se menka sɛm kyerɛ wo na deɛ wamfrɛ nso ɛ Yamian Finance Mamma. yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a ho you need to sit down na mo sɛ bɛka kyerɛ yɛ pani sɛ ɔnipa no bi wɔ wɔnyini firi akoraa Yamiani Brabre, so on your team or de Bamori Agro. sika no a wobɛtua no nyɛ hwɛ o wote asɛ you need to sit down and think nipa yera ke nyame asɛm kyerɛ na obi a ɔbɛfrɛ biaa no you give him akwankyerɛ You see the baby. nyame sɛ menka sɛ nkyerɛ wo afei wɔwie a wɔse bra ne mpa ɛbɔ nso yɛ 1 minute mɛtwam Shama Bubu Akudibia. Corner for from Nasia. Okay. Edio. nti woyɛ a nam dum nam sɛ kyerɛ mentie bio ɔsɛ mfasoɔ bi ani so Wow. meda nyame asesa gaa ne saa baa bio na ɔbɛkiri ne ho so ɔyɛ evangelist na sɛ ne sɛ na woyɛ azaa no ɔka wo sɛ wabɔ dam ɔmɔ dam yɛwɔ nneɔma bi wɔ hɔ a ho you need to sit down mo asɔfo no a moba radio so no montwe nipa dwene si awurade yesu so Yan Honamu. na monyai sɛ ɛna bagye akwankyerɛ bagye wei ne nyinaa yɛ nkwasiasɛm Dia nti asɛm ne ye wodi yi a wowu Ubu, Efana. Ah, wosi da a wowu yɛmu sɛ nanta wɔwei enti ɔne dae or die. kɔne kurom kɔhwɛ adwuma a wayɛ wɔ hɔ Share. You pass what dear. wote aseɛ na no na ɛnɛ na meka adifo yi a yɛyie nyinaa yɛ maa Yes. I. adifo a yɛyɛ yo Friday. wɔmatotɔ kaesa kɛseɛ ne adeadeɛ ɛkɔba yi ɛyɛ maa no a I'm gonna bow. ɔmna aboa wɔn wote aseɛ ne wɔma wɔn maame no wɔn ma waburokyire no And you go. I'm link your mom, papa. nti because ne nyinaa ne sɛ maame bɔ mpa yɛ mame wɔ sɛ ɛneɛ maduru ha ɛnyɛ kɔ ɔno no sɔ dɛm sɛ yɛka se ɛbɔ afɔdeɛ wɔmfa 10 cedis mda wɔnsɔre Yeah. Did I be a who? ɛde ɔkɔdifoɔ ɔkɔtɔ anwea bɛsiaba wakɔtɔ gyimi ɛfiri sɛ wowɔ ɛserɛ o Panya Kuku so. kɔkɔɔ no a yɛsi wɔ no ɛnsi anweam kɔkɔɔ no asi wɔ no ɛnsi anweam ɛyɛ se saa bɛtɔ anwea I never been a chair baby Kuku Nisino. Oh, nso akɔtɔ asase a yɛtwa 1 acre ɛma wayɛ sɛ ɛsɛ bɛtua 15 million ɛno bɛyɛ wode a forever and ever wosɛ ne bɔɔda Ampo. akɔtɔ anwea onsa bue ma 5 million a woma ɔdam Ampo. woma ɔdam wonyare kwate aseɛ 2.5 wonya akosua 1 crate 2.5 sɛ 3 ɛsɛ ɛno kora nu Kushi 2.5 for crazy no. crate yɛ sɛ yɛm sɛ 300 2.5 then board.
300 300 akɛseɛ no koraa na 300 no nketewa no yɛ 250 krete o yɛyi kosua kɔkɔɔ baako ama ne yɛde agye 3 million wate aseɛ ne nyinaa ne sɛ yɛnyɛ yɛadwen sɛ de akoma nyinaa bɛhwɛ awurade o yɛnyɛ yɛadwen nti tantɔ da bi a Ezra yɛna ma ne gye Ezra ho ɔsɛ na Ezra de nakoma nyinaa ɛne nadwen nyinaa si hɔ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn mmerɛ mu nokorɛ na wadi so ɔno ne a wɔkyerɛkyerɛ no wɔkyerɛkyerɛ mu nokorɛ na wɔnoa mu ayɛdeɛ bɛdi so tiasɛm ne yi nti na wiase mabawa mmeranteɛ young boys yɛname homete ɛsɛ wobia decoder na sɛ ɔte ho a na hwɛ difo gu so a metumi hwɛ din na ɛnyɛ nwanwa ɛtwa sɛ ɛba wate aseɛ ɛtwa sɛ ɛba nti sɛ obi gyina aka sɛ mewɔ sika kyɛ obi a wɔdi ka because wɔkyɛ nipa nso kyɛ obi a so ɔde aseɛ wɔworɔbo nipa ɛkyɛ obi a but there is no company ɛdi sika brɛ wɔ agye ayarefo yɛ ahɔ na agye firi wate aseɛ wopɛ sɛ wobɛhu me a 5 million wopɛ sɛ wobɛhu me a send mobile money 5 million consultation fee no mobile money no so wate aseɛ nti nipa ne kɔ no ɛnyɛ Yesu na ɔkɔhwɛ no wate aseɛ ɔkɔhwɛ ne hyɛ berem ɔkɔhwɛ ne ma hyɛ berem ɔkɔ sɛ bɛyifoɔ nwene ba nti nipa no wɔte hɔ ɔne nkwagyeɛ abusuafoɔ meka ne sɛ obi sɛ sɔfoɔ wi aka adiifoɔ medeɛ menya nhunu adiifoɔ no deɛ sɛsɛ wɔyɛ adiifoɔ paa Kumase ne Nkran ne Ghana menya nhunu bi kɔsɛ mehwɛ Bible mu paa deɛ a wɔmo nya adiifoɔ mehoɔ nso ɔmo yɛ amorɔ bɛ ɔmo yɛ yawɛ sɛ ɔmo nya adiifoɔ nyame nkasa nkyerɛ wɔn because the voice of God ɔmo nti bi da ɔmo nim ade kodeɛ ɔmo nim ade kodeɛ adiifoɔ akɔnɔ adedere wɔn mu ebi kɔ aburokyerɛ America mɛmu kɔfe faama ebi kɔ France kɔfe faama obi wɔ ɔkura a wɔntumi nkɔ hɔ bio so ɔte aseɛ nti adeɛ baako a menim de sɛ broda ɛma wiase o ɛma wiase ɛma wo dɔ nkɔ wiase mesra wo te asɛm ne yi ma wiase ɛnka wiase obi nso sɛ ɔwura mepɛ sɛ mede wakyi mene baabi a mɛda wobɛtumi aboa mma nya baabi ada wɔne Yesu ka kyerɛ no ɔsɛ sɛ krama wabɔn ewiam no maa wɔ pɛbuo onipa bɛne baabi a ɔde ntiritoɔ saa sɛm wɔ ɔkraeɛ no ɛyɛ mede paa gyeme so amen ɛmfɔlɔ awurade Yesu purposely for materialism ɛni nakyi because of building ɛni nakyi because of marriage ɛnyɛ nyansa gyeme so amen the native purposely for eternal life. That's right. Purposely for eternal life. Which me so amen. Amen. Me busa wo sa na so. Me ba te Yesu di ye ya twa me di won kwa wo. Na me ka Yesu nkrofo ho. Nti Jesus ba na be kobi. Say rapture sin na me kobi. Ask yourself. Ask yourself. What can you say on obi just say so for we me se me no asofo bi o Ghana ha omo ba TV so anema dum asetra ne se mempe asem bi atia fi omo ni nyina ne se omo nya asofo menka difo me se asofo omo nya asofo ye many pastors are nkane no no omo ya asofo akesefo ye gi omo di no omo deal cocaine. I know them minimum kura minimum asofo na ba se 7 omo ye cocaine dealers. What you say? Ya fa ho ye atoto cars ni adade. Omo nyina so junjo secret societies. Omo jo Illuminati, omo jo Ecot. I'm not me say. Obi ada from me. Gama bi owayi e franchise ayi krowi. Oh. E se obo apomo. So for we at some so froko. On sakra. Wa ya so ni me ba affiliation. And I'm sorry, I'm sorry, said that. Wayan ho kasiya bi oba so the person way macho swedia wedia
What you say? Money is nothing. Money is nothing. So you follow the steps of Christ. Or say she abraboyi. Amen. You say amen. Mama you yasi ho. Mama you pray yasi. Mama you yasi akonon free mu. Mama differences emra you ni yasi di abai. Antem. You say amen. Amen. Now you fire focus and see kwajia Yesu Christ. You obi te say Paul. E den na no ni. Oh. Saka hunamu niyama nko a enka na hu hia se Paul som jame. E den na no ni. Oye ngumanimfo. What you say? You ka hunam fama ngumanim a Paul ye ngumanimfo. What you say? You position so or a lawyer by profession. Yes. You ba Israel munso or a Pharisee. That's right. What you say? Gamaliel Nas no time. What you say? E den hia Paul. Unlucky way. Na busua Benjamin mu no sika wom omo ho deme. Ya ka warriors e won Isaiah e Benjamin busua. E mu na so. Ane o de say Jonathan. Ane Joab mu nyina firi. So that say enti aya wo musuba nti se pataku. Benjamin fo no wo musuba nti se pataku. Enti na Urade de Benjamin any what is saying Judah for ekotra Jerusalem no. Because they protect Judah because Judah na yo hene. Na Benjamin mo protect him. What you say? Omo who dey only say Benjamin for nko a can Israel for gui. Only Benjamin alone. I can the whole Israel 11 tribe ni nyina gui. What you say? Mamen kasam cho. E dan na Paul ni. Bibia. The kasika obi. Na Paul nya bega o. Oye obi a okwa ye di na chite se Nicodemus so ko ye di na chi. And so Paul said, if you be obahuru Kristo no, anioma na nka ye na mfasode o wi ase no. Obuni se sumira so ade. No obuni o ma nyina so ade hwede. What you say? Otuni nyina tugui. Tieniye. Na o trash ma Christ. Ayame nwanwa say na yabahuru Kristo na still your motive nyina ya wiase na asemo agena wo ho do. What you say? What you say? Ya wasofo yo no humble yo semni wo dani yo aropa mi shaw me banu ma mi ansa de o na sa no ma mi ansa na mpese mbu shaw tieni owura me pese me di wachi ti asemni na ba bia meda Jesus kan was sakrama wa bon ewiam ni ba o prego onipa ba ni ba bi odin trito ibu shaw what is your purpose embenti na odi Yesu achi amen amen obi so ba owura me pese me di wachi ba bia ba ko bia me di wachi what you say na mama me kwan na me kosie me papa ansa Yesu se ma wufo nsie wona wufo ti asem na me busaw o da Urade che wa busua o da Urade a che wo yire no ma that is the question obi so owura me pese me di wachi na me pese me ko krafie so what you say na Yesu said what in so funtu dadiem ho na tire no o fatama hinie Ibushaw wona kurisi na kurisi ehne no wadwene wo ena so nti Yesu basesi a o ka wo ma fata hinie ma no enti dada munum se wona won tere nya Nyankopon hinie mo obi na adamu edwamamofo akwensafo awudifo woma marema ne marema da ma ne maada akohwifo akoromfo awudifo woma no wi kokai ore nya Nyankopon hinie ni da metufo seto me nchesika wabre ho na wanya de aye dan kwan no wafa sanka ba po wiase no wafa Kristo anka ba yamfa so ama ti asemni why say wakoma wo wiase sa why say ti asafo mu and so still ye de ya kana wofa abrante so obi ka tell say heaven ni ho awoboa Jesus obasa babio na da koro no na me ni na maka kyerɛw so de ase enti wan jemeso kasa amen na time the maya atosum yenu no wotima bia wona ona hwe ona wotima bia anya de abai ona na sam jemeso kasa amen na botene ne ho ban
bɔɔtene ne ho ban ne si agyinaeɛ wɔ mu sɛ woma bibia ntutew ne kristo dɔntɛm amen hwɛ yie na deɛ wɔbrɛ nya no wantere ho anhwe fam nyame wɔnhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ yesu kristo din mu amen amen